bisa say den na sunya hini koye benkum hini na kane no asante de ko na chichi asante na asante so wo formation o kwan ya fa so wo enti akwasi bori 30 sa de kokko no na num sa 30 enti o left and right te sunya hini fa benkum na mampo afanifa na de ko bae ekokase a asante man di so ba ye ho toye ene bra ya bo aposim da jira hini enti jakari ya che no e twani o akoyi asunya ni mampo play the very important role basa ko na ma wohini in front of cinema people bomb scars but incredible bomb anunti asante for yan kabomu no edene obi so be wuram no be bibia enye ye entin ye wo one spiritual head Asante Manso TV yesomo sompa Abusema munyo na akwa ba da moba Asante Manso TV amamra ene amane efie ena yenemo adi ehia no yebeda waseda ne den na so yendwumadie no etwagu YouTube a wo hwe emaye wo like emaye nda yebasre wo said wo share no koso anso na share emaye na afin so comment section wono do adwenche no aguwo amaye na wo subscribe yendwumadie no so aka ho meka wo so advert wo sponsorship bia numbers ni etwagu screen na so 0244961189 0244961189 wo from penifo ebeje wo feel so ene yene nana akuoko kwaten ono ene wo ye nkoso hene ema esumenya man ne no ebaba abetwetwe enko me amedi dwumadi ho chane medin sweetie na dankwa ene nana ebetwetwe nkomo afa esumenya eho bibi ye fa esumenya ho wo se wu de wo se wo tie de ensure se ene dey aso ebete afa ho tikan ho na yene nana entwetwe nkomo na no adama emo akwa ba do ba Asante Manso TV bejuswam Nana ya da se papa say da ne den na ya fra wa wo ma yakwanya no ema ya ba wo nchen ye no ba twetwe nkomo na na afa esumenya eman eho ana ya kasa esumenya man a yenim sa Ghana man yo man kasi a emkwa wo do nyina hya se me ya fra no man na si den na esumenya esande wo man esoso yo mara e ka o man a enkrotuo ya akre ho abomu a ye wo ohimpon ba ko odano na ye tudina e betrum oman na o kasunya adama kuma boade esuminya ka oman a etitira Asante ban ho ka ho bi broni de district aba or the region aba na yende ni oman enti aman bese enum a titira Asante man esuminya ka ho bi ti esuminya man ye oman oman tentire se mi kan sama oho ana Asante man asandefo efire nti so ho na asandefo efire dia na ka se oman abi am say we friend amanse oman ase okay oman ase ani amanse nti oman ase asumia so just close a part of amanse ho nti kura ya wa amanse bobodina bini bakwai bini asumina bini kokofu bini danyanse bini amoafo bini asamai me kama hine no bini adakrenya san krunkuri nyina no ye bodina e kamanse a sa manse honbi nti me ka oman a eye amam ayi krunkuru atitrumkuru ye kan ho abomu ne ye wo one oman hine a odano no ne ye frɛ no oman nti so obi ye ohine o ha ye frɛ no oman hine oman hine mbaje wati ase sanity nti na just metawase ya enkro ahoduo ni nyina no obia wɔ ne hene na mum de odo mo nyina ano
ɛne ɛyɛ ɔman hene no enti na just na ehemfo a edidi so ne nti ufi ɔman hene na akɔde an ebi sama sɛ si obi ɔbrempɔn we wodi na ɛso so ne de mo no sɛ ɛno no nkyɛkyerɛmu wom sɛ wohwɛ ahene hierarchy dia aseɛ paa yɛ odi kuro kinezo di kuro di o ka kyerɛ kura odi kuro kitwa gese ɔno odi kuro no so ɔhwɛ so ma ɔhene no na yɛwɔ ɔhene kuro no ɔno ɔyɛ ɔhene wɔ so okay na ɛyɛ ɔman no a meka sɛ kura abu ɛyɛ ɔman no ɛhene okay na ɔman hene no na ahemfo ɔhene aseɛ no edurumre bi a saa nipa no ɔbɛyɛ ɔbrempɔn ma ɔhene no ɔbɛyɛ ɔbrempɔn ma ɔhene no enti ebi a kuro kɛseɛ baako na wɔyɛ ɔhene hɔ no na wɔyɛ ne kontre hene ebi a wɔyɛ no akɔm hene ɔna hwɛ hɔ ebi a wɔyɛ no adɔnto hene ɔna hwɛ hɔ na mefa me deɛ nkɔsoɔ hene hwɛ hɔ ma me sanity na so den de kuro no nkɔsoɔ nko na wo hwɛ bibi yɛ nkɔsoɔ ɔman ni nyinaa nkɔsoɔ no ahyɛ wɔn nsa ɛda wakoma so ɔman ni nyinaa nye kuro baako pɛ ɔman no ka ɔman no nyinaa bɔ mu a ɔman no nhyehyɛeɛ ya sɛ transa cancer transe na kanea na ka sika wɔ council bi a yɛfa sɛ wei nkɔ even aban mu kura no wɔnkɔsoɔ hene no wotumi ne district no di nkita ho na bibi wɔ hɔ mu a etumi ba boa wɔn na afei nso mpo bio nipa bi wɔ man mu hɔ a sɛ bibi wɔ wɔn nsam a tum di nkita ho ekura yie kuro nyinaa ka bɔ mu abɛyɛ yɛ mo abɔ ho kakra ne kɔ esi wɔ nyinaa ɔman no nkɔso anaasɛ eduruma bi a ɛnyɛ physical ayinko ɔman no so dwie sɛ ɔman no so dwunu a na etumi kɔso nti ɔman no so dwie ne hyehyɛ pa nso ya na ɛda yɛn nkɔsofo ya di pa nti sɛ ɔman no bɛdwo ne pasapasa ɛmma ɛyɛ nkɔso jo na me da se na wada ma esumenya man hene bono no osai si wɔ hene bi so ansa na akɔtumfo ana so osai wotumfo anim pɛkɔpɛ na meka ɔman hene ɔman no nyinaa ba ko yɛ hene no nti ɔman na ɔwɔ mu deɛ so obedi ɔhene a no are committing himself to the people wɔhyɛ ne ho bɔ ama ne nkɔɔfoɔ sɛ obedi wɔ mani ɔno ne nkɔɔfoɔ no so akyerɛ wɔ mu no so akyerɛ nkɔɔfoɔ wie deɛ a na ne nkɔɔfoɔ no so ɛhyɛ yɛ akyerɛ no sɛ mpa ɔso obedi anim deɛ a yɛnso yɛde ho nyinaa ama deɛ anim na ɔman no nkɔso owie a ne overlord asanteman mu ha deɛ ɛne otumfo usachi otumfo wia afei deɛ ne wawie sanity nti na saa deɛ a na kyɛ sɛ nkura wodoɔ nkaeɛ na wodi ɔmo so ɔman hene ne deɛ wɔn mo deɛ wɔn mo suai kyerɛ wɔn no ɔman hene no na kyɛ sɛ ɔwɔ ho akwanya sɛ obetumi abɔ akwanya mo bi kura okay kwan transia sɛ nnono ɛma nkonwa na adɔso no konwa bi wɔ hɔ a otumfo nkwa na ɔkwan sɛ ɔbɔ sa konwa konwa bi wɔ hɔ otumfo nkwa na ɔkwan na ɔbɔ wi a bi otumi ma kwan sɛ ma bɔ sa konwa no emo ma hini bi aso tumi bɔ bi okay konwa bi wɔ hɔ ebi ne sign na kanti bɔ ba ko bi kra di me mo nkoso hini edi kan okay na Opokuari the late Opokuari ono na 1985 85 that's a 39 years new creating koso stew wow creating koso nti odi ka bo koso hina edi kan wa santimam na edi ma hina so mo bi na sad we ya bibia me kan wasam
Nkɔsɔ hini yakunya akoye fekuo abaka aman hini afekuo fo no Okay. nanso ya ebi ye onwa adwen se sebe bohu na China ni bi aba ni kromu no obesi tiafi bi wo ho obeyesi ese mo no Nkɔsoɔ hene. asa na kunya kwase yegu n'anim ase Gu n'anim ase. ka yakunya abaka na nanu fekuo China woni me amane Dabi. Onda samu ade ba ku bi no de ba bo ade. Oh, Obi a na bi so yo ma bi say sebe obi o wusika ne ese obi di koso hin. Dabi nye obi o wusika. Because sana na me so ma Dabi ente sa. Me bedi koso hin when I was a teacher. Ya me ni hwe. But o man hin obom koso hin ni say sebe period san. Na ma wadwi bi o ha, metumi ni bobo nipa no eye bibi ma nkoso ba. Me kai say asunya bra na me ayikwa no. Between Boapua, Nanti a bear handed on my establishing a focus here. Yeah, you dear me. You dear me was Mina, a biwa Domasi, a biwa a Jamasu, a biwa Sefi. Nina within a senior night. Wow. My son informed the cab by me. Not just saying, yes, but Thomas Somebody can create. John now, the Bab. That is it. Yes, Sanity. Not as I am fucking in and no sickle. I was watching in no. How about was Cabwa? I saw that the subset of the son Was coming out no, by so now a cover channel need so made in Coswahili. We need yeah, say, about power. You couldn't chrome. But what's the seer? Or a part or if you cook a seer. Yeah, or that domo the smakuna. Sir. Now, all Cobertan and me was right. Now, a quarters I had idea. And my own friend. One more money. Some can call say. So, and in tea, maybe I have to have the mammy and say. Then fair feeling to my man who mine be offer. Yes, you can cook. However, and you'll be a subsubject or a coffee bar. Yeah, you're quite want to mean could be daddy. So, no matter to try, when you will be a coffee or a power man or Nipa who dot or Nipa Wadaji or some palm or mine. Yeah, so what I say. Or no, but my papa be beyond. Yeah, it did be. Inti Koyaba come to me, I can say, Nana Pukuan, boy. Okay. Na a binum Abubia sanity. Another my share. Ukasa yemu no me ati my hene etimi bo akomo na mum kunya ni bo no ma e overload and as tun fon kwa no kwan se wo bo ne mum ma kwan se my hene mbo a e no bobi ana my hene nkunya ben no betimi abo a ni wura emma ne kwan kwa no betimi abo kunya bi ohodo kuntre akom nkum nifa adante chafo jase okay maybe veni or hotter. Na ebi wo honso so a ya onu atumi body baboa. Okay. Yo friends François fo Afrakuta Afra o me kuta Afra yi. O me kuta Afra. It is what he no organize asokwa yes. So kwa hini ono na friends ohini nkonwa friends agro na ono da wo hini bako ba bia ono be sha boabo ma no die animu ama no odiko asokwa no even though say onye fekuti but ono o jase afem tumiye so you wo tufo hini o me tutiye no ne hini so o me so paka hini ebam sebe ba bia da nan mu da e won hini oho etumi bo e won safo hini so otase sebe be da san pabo e won bo hini na so na hwe na mpabo aso ana so e wo akwantirafo hini ono so ye dey o chacha kwan akwantirafo hini no kane no sebe be da san na no mkoko a
ona chasa na twafo di su na ochecha kwa ni ade ho ene ne nyina mo da so bosa bo eso eni mu ya ahemfo a oman hene betimi ona o mo jase ade so mo hene okay because nananum ni miasa seche we say dwumadie bia obedie aboa oman na yenkoso no mo pa leader atwa no na oye no hene sa na oye wo hene so ba bi o ha ni am asase ya obedi di so dia besom okay so atase na oboso oboma oboto abusuam enti se me na me da wo ya no a se me ni kwa mo fa ase me na bi wo ho don so ye e de ka se sabe ya mo esu apaka fo mra adabusuam enti mema no obi nka nche na mo na okoso awade because una na magiatu nkonya so afo hene o mo so nkonya nti adafia una hu se o hene konya bibia o hene betra se bia una ni makonya kra ese odeko kane ni ahuru nkonya hu ye fia una se okro so o hene bia concern na konya no ayo mpaje otase nti nananum je bibia ya eboa wo hene ma hene ekoso bia ntumafo esa na ekọ ba bi ona bere se dwumadie we na ntuma we na ekọ dan wo kodwa we ofra ntuma we ene nsa fa nko bi fafofro anase ene ntuma we efra we ene sabe kwa yase nsa wo we efra ene asunya se kuada efra ntuma tuntum so ebi kwa no hini wi afi na ayi so we ni pa refuse so de wo ho ti enam sa ayi wo man wo bakai na nampa wone pasopia no sisa ntuma sa because dana ne hun man bebe dos nti woni pa etwa ho ahia ya obi a wo pata ho ya wo so odofo wo menno biane okay idru tam asisa ye makonya biane omo ayi so even kase bibia wa himfie bia no obi dan no bia wona dia nanso no amo akonya se wo hini ni na sa hini na ye ahemfo nketenkete ya ehye jase ase so omo na me bob be se feku omo no hye feku ase feku tire no na omo ye ahemfo kase a omo ne yen kasa twimu aminka no abro na meka cabinet omo ne nana efa awo mano okay sure and you better was papa ne ho no entrem yes am about to esumenya enkomo no na ye nyina ye nim se esumenya man hene na yewra na se tu abebi ni benkum hene na katetena na se media academy nim na sanka nana otumfu eniwa enka wose esumenya man hene na awona so no na ma mpon hene ebaaye as say adaso ho se esumenya man hene na otumfu eniwa obo ho na ye dia so no so na ye ni benkum hene kasa benkum hene kwa ni dwumadi me nyintem si ahihemu se otumfu eniwa esumenya hene na bo ho nemum so hwe ahensam hierarchy ni kra dia okay ene wahini ni ho a country ene fetchini ena akom ni ade na yen asante no de yewo benkum ene ewo nifa na ya term se nana mampo hini no ye country so ena ono oda nifa ano ena nasnya hini so ada benkum ano otumfo central of the adi na wedam na maminkawa esunya hini wo very important part to play wo nana Asante bibi aminti Mikai se binim su se be preduasa so na so njechirem ye nya ehia bibi nti metumi aka sebe preduasa otumfo ofo na kunya kase ya mampo hini kutaniseni fanso sina hini kutabukum na sebe ne bakuta nase na omode
Natina pakan. Nya pakamu na konya so. Nakonya so. Yo. Na konya sikaja ko fi otoso. Ya obi anko hobi. Ti esumya hini kuta. Benkum na mampo hini kita ne fa. Na sabe chindom ne ono ane ba so asosisi. Ya some kase na so yesu ade ade. Na beka. We kire boa. Benkum nifa aso o ememo ha. Bobu sa de na sumya hini koye benkum hini. Na kane no asante de ko na chichi asante. Na asante so owo formation. Oh, kwan ya fa so owo ku. Okay. Enti akwasi bori 30 sa de kokko no. Na no sa 30 no. Enti o left and right. Tesunya hini fa benkum. Na mampo afanifa. Na de ko baaye. Ekokasi asante man di so ba ye hoto ye ene bra ya bo aposim e dangira hini ya che no e twanity o akoyi asunya ni mampo play the very important role was akonu na left wing ya asunya hini danon bo adoma no na mo afọ him play very important part then adun ko hini ka ho bi ena nanu bi boss nya hini ma bra ya fancy one person chire don sata no ma mo so ikuta left ba mo ha na chire ku asumi hani two part the left part of one person fancy ko hini Tim Jakari ya bo apoisi mo Tim Jakari fan ne benkum ampon fa ni fa kunti sele e wuradia ya nemre nyina ni tu eda ho ne nyina ni tu da na baby da an employer sane it said employer mami chiro e bibia be ko banhia no hwe nana mawuheni ne front of from senema bi bobo ska but nkwana bobo amu parisa ndi achiri achiri tesunya two part left part na right and so anenti santimai transia sunya hene na double kum ano ni nuanu aboano mawu aboano bunkum na agogo aboano kwaman aboano ebinimo ho a sebe omnya duanefo ti say kra de kumase pa de tafo na da bunkum ano okay but sunya hene and oda amai hini nyina santema transia ono oda sana mampon so ni funny da ti nana mo hihye bibia kama nanso ya sa hihye no e de asomtwe no kure ye ba asante mem ha because se wokọ asante se nana no matransia ya mpringonwa ho obi ani bebi na konwa si o ma it's already set up obi ani de konwa si obi abaya nti war formation no a se ko ne akuma obi ani bebi aso okufa me ko ha me gina ha me si ha that is it so Asante Nation is set up in such a way say omunyu ne yie abatrase asumdwemu nkoso mu ne anigye mu dabi it is Asante trase ne yedi asem a kokokokon ye fa dwena kokokokon if they toma kontre ni mu na kod bonkum na konifa obi a checha Asante central head no so tanu atos so be the nanu kredie no so everywhere in all the traditional areas and this set up Uncle Baby, what's in the Hanametia, what's the big authority? As she should be a kama. Oh, yeah, she say a pa.
ɛno nti asantefo yɛn ka bɔ mu no ɛdene obi so bɛwuram no bɛyɛ bia ɛnyɛ yie ɛnti ne yɛwɔ one spiritual head sɛbi producer okɔ amanhene ɔte sɛ den koraa deɛ ne die epuo bia ɛsɛ bia de ma no so yɛ ɔmanhene so yɛ tietia so yɛ tenten so yɛ sɛ den onya yɛ ɔhene nko adeɛ da epuo bia de ma ebi sɛ ɔnyɛ okuro mu hene koraa na ɛnyɛ hu sɛ ɔyɛ ɔmanhene sɛbi producer ɛne ɛyɛ asumi ahɛ bi mpɔni ukoto amahini bi abopon no dwa ntuma wakoto ani dia adoma ohine no masa edrum na bia ya na ahimfu bi ho ne sika bayi ne obi anya sika o muade oboto amahini bi kra ofise sika nti ani ne pe nanso nana ma nsa nti se me ka je dia nana ma hye kama esunya de ono odabo ku anu masantema abusiafo na na kwekwa aten oye nkoso hene ema esumenya ema ne ne no etwetwe enkomo no message sa wo hwe ndwumade no YouTube ya like my share afofo nhwe bi comment no na de guasa na subscribe dwumade no ede amaye na ne yebesam akwa ba biu na na yenhwe na ye kasafa ayeman hene ni se de obehu oman hene odi obu esafa tabema no na na say yemfa ne say me ye oman hene wo so yo oman hene ye hia ye ho akwan ba ne befa so achia ye ho anasa aman hene ni ye wo enu nso eni di so onye ye oman hene say pe obeka empanifo no ho bi na kakesi tana ewubuo kese sabe mpedua entafo kra no bo na pani wo entafo kra de openi ne kakra so tisa oyo manhini nyina ye pe by status na oyo manhini enya bo manhini a ya na be ye fe be ye ni die be ye buo se obi odi kan no so eduma bia odi ani die man okay meka ahimfu akasi ansa na ebubo bia ka ho me ebo me nanti me no we pe eye de nanso ya na ebe ye fe odi bo be ma no na ba status de kamunya mudi ye pe ebe ye se ya unia pani mahini bi na okochia no anase wo bechia so botuwa no asore no matu kama ngase me omahini ntigi se debi asore matu kama na yefe no hu se wo anitie na se wo burade yefe no sa cause anu so basa edukure ye ba so obi nche bi by status die nanso ednara ebi de bi achi no se offense anwutiriye bi beto bi okay so tu football obi mahini na oni de odu ya mahini mfiedu enye pe so nanso fani die man ebi se mpredua sa ye hwehwe ne ma bebrebe ebi wo aba fofo pani ho wan fani die ama na nkosua bibi atwi ni nche mpedifo se oba difo cheoni asem bi da fisa ba na se krokotoi yan kasa krokosin ukotoa no osua na ya di ke bibi abasa dia ama asumje no odo eba ahimfi na ya dance na darma esumenya man hene na wote akonwa tuntum so mampon hene aye silver stool yenwa na say tutu ababio aye golden stool ene de esumenya titu na yede yani eche na black stool ye esumenya man hene etesui ne de potency a ne sofa so ne se ne dwumade ye na tumi ben so na what's black stool ni mewura na enkonya e obi be fa no nkonya dem konya dem ne nipa nyina ne kɔ ho
ohene ni o ma sefata ene ko ni mum akonya pa de yen yitum se susu obi susu akonya bi sentin se so obedi akonya o ma ni nyina timi ne de ahye wonsa na ede watra akonya no so enti se timi ama wa timi wura o mu ne wura akonya mu na ede wonante sa enti nya omanyina ko nyanko ene timi wu nanso se obeye omanyina nkonwa a ehyewase wo nkuro ni nyina mu no wo konwa no timi no eboro wo muso okay wo konwa tumi no eboro wo so sabia wo utumi boro wo so no konwa tumi boro wo so tia konwa tuntum no ya impia bonti na say enko public nti obia wa this a true special day bi na ehia sa mane ebampo aye expose no na awambane ne na mane yeye ha ebuhu ni achechire ho na esonso a enye ni easy wonya ni easy kra timi wom Sunya de sei ya wa fashe ya efe ni chiju wa fashe ya ekum na twie ma santeman kwaye no ya santeman na timusu eba se ya sa de no se be kunyo tuntu no ya fefara ho ani timi edi animu a edi nante ma me ka fefara ho a cheche edi mi acheche kama na so obi ene enye easy kwa fa se ya so ba man nsan grammar kwa emo no emo no kra enso bo hu se senso de opa ye konyo sinche na man one glass bo bu sisia that is the power of black stone okay ani understand ara for na na ye go so ani na no etwetwe nkomo na nche be na na nkomo etwetwe no ebeba awie ye nti de koso eka ye ho de woso wetie de woso no de woso usua ne nyana nso no ye hyebo na ye de asomo na na ye hwe ye nyina ye nim se akonwa bia wo na gina ye ana nti akonwa bia wo na gina nti sumenya man hene na gina ye ne san enye gina said ye wo kan but akonya de ewo na ye wo da bia ye ya amane e support akonya no okay ya ye frɛ no debo nya emane nyina na ebetumi abie akonya dem akɔhɔ akoye na sa debo no one nkonya no elinke spiritually sunsumu and the infant say musio bi ne yi a ese be ko nkonya nto no eyi masa adebo ha timi bi ehyimu a ade say de wa ye no wo nkonya dem pepe bo hu ya je hu obi enko ho a secret place be bo okra bo hu ni a ne de gita to no obi enko na sisi ofefe sanity Nana ewe nti ye san ko ye chika kra bi oso wo man hene won kwan so timi bo wo hene na chasa sameti asede a so o man hene abo wo hene na sabe ohenkon wa anya wa asade na wa nwuma yi a ono asan wo kwan so wo sa tu wade so yempo nana no mo obebu obi ebu se ensa hyenku no edi hyenku no san ensa no na editi o man hene obo hene a usai kire no nsa a usai kire no se ye di kan no ubedi de kraman unkan kondompo enchene da se fita tuntu ye twawti kura kanokora so flower no pa awia anwumre ensuo bukra befo mo aba
no a wayi yade ato nkyɛn sɛ yade de ɛba a ontimi saa nhwaye wɔ ebu no sa otu mu baako kora a ɔhene tumi tu adeɛ so nti wo ka sɛ saa ne ma nyinaa ma anya a wontam wei no meto ɔhene bia so wɔ ne ntam nti what commit yourself saa ne ma da commit yourself say nti so ɔfrɛ no ama ato ne ntam wotu fa no so a ato ne ntam wo ka sɛ tia no a ato ne ntam wanka ne kora ato ne ntam wo bɔkoro no a ato ne ntam wan so na ade ho ma sɛ me yesa ato wo ntam saa wan fa buo ne ani di ama no a ato ne ntam ɛde sɛ kwan bi so wan kasa kwa di kan to ho ade aso awie ana ɛda sɛ yɛwura na sɛ tutu aba bio ɔno ɛna yɛyɛ overlord ɛhemfo nyinaa santeman nyinaa yɛhene pani ɛno no santeman wura ɛno no nana yɛhwɛ ɔman hene a ɛyɛ nkuro a awodo a no aka aboa ɛna wɔn ayi wɔn no hene anaasɛ yɛyi ne so wɔ hene a ɔno na da saa nkuro awodo no nyinaa ano nti na sɛ ɔman hene nso ɛfom a na kyɛ sɛ meti ase a anaasɛ nte saa na sɛ otumfo nkɔ no nkwa so obetu saa man hene na na sɛ ɔhene wo bedi akonwa wo saa kyerɛ wamanfo wo saa kyerɛ mpanimfo no nyinaa wo mpanimfo no wo saa kyerɛ wɔn sɛ wobɛdi ne korɛ so sɛ deɛ meka yi saa ne ma meka nyinaa yɛfrɛ wɔn nɔpɔ awie wo bɛba na de yare ato nkyɛn sɛ ɔyɛ ɔhene ɔsaa kyerɛ nkɔfoɔ sɛ yɛfrɛ wɔn nɔpɔ awie a wo bɛba woyɛ kuro A so hene bɛmfie du kra yi hu ɛnim baabi a wɔnam wokuro no de te sɛ dɛn yɛfrɛ wɔ yɛnte wo nka nti kuromɔfoɔ no tumi ka sɛ daa bi nyɛ saa bɔ na wohyɛeɛ nti wontam no wato afei woka sɛ wobɛka ne kora kyerɛ yɛn nana deɛ wode akura deɛ wonka ne kora woka sɛ nneɛma a wɔbɛbɔ ho ban ama yɛn na ne nneɛma nso yɛ na ɛsɛsɛ yɛn afei bio kura sɛbisɛbi mpɛduasa nneɛma a yɛkyire nso wodi sɛbi obɛyere na ɔnam ekyi obi adeɛ da hɔ na ɔkɔfa ɔhene mu ne ɛbɔ din agu ɔman anim ase tinana ɛno kyɛ nyɛ yi wɔn kwase ɛbɔ charge kyerɛ koto tumfo ani okay because otu wɔn saa kyerɛw ɛna wɔn ko saa kyerɛ tumfo nti deɛ asie bi ɛsɛ ɔkɔbɔ ne wura so amaneɛ sɛ nana nipa o saa kyerɛ yɛn no nsɛm ɔne yɛ kan nyɛ saa na ɔyɛ nti nana wada roma yɛde tu anim wɔhene bɛhwehwɛ mu ebi kora na ɔtan bi adaasɛ obi na wɔ sika bi ɛna ɔde ne bɛdi na mutu no ɔdaadaa ma dwen ɔhene bɛhwehwɛ mu ampa ebi amfie mu ɛne korɛ ɛne nhyɛ a wosa kyerɛ nkɔfoɔ no yɛ wobɛso akyerɛ bi no wo so saa na woyɛ wura akonyanto ɛkyɛ sɛ yɛ ɔtumfoɔ nko a na ɛbɛtumi atu man no na mmom no kuroma no ɛna bɛkɔbɔ ne charge no akyerɛ yɛnwura na yɛnwura toɔ ne bo ahyehyɛ mu ahunu mu nokorɛ ansa na ɛnyɛ ne tan bi ɛna obi taa no yɛ sika na obi akɔgye sɛ obi wɔ sika tiri pɛ konwa di saa mutatan ni mofo charge bi ntoro so na mofo mmra daabi ɛkyɛ sɛ muntumi fiti pɛ kopɛ kuroma fiti pɛ kopɛ nkɔka na saa sɛ yɛmpɛ na yɛnwura so saa nso na ɔbrɛpɔn bi a yɛ a ɔman hene ase no nso no ɔnso sɛ follow the same thing ɔnso ɔde bɛba ɔman hene hɔ ɔnso ahwehwɛ mu because saa ɔhene no ɔsaa kyerɛ ne nkɔɔfoɔ na ɔnso saa kyerɛ ɔman hene nti sɛ ɔyɛ saa nso a saa nkɔfoɔ no bɛprepare saa kyɛ akisi dɛfrɛ ɔman hene na ɔman nso ahwehwɛ mu the same thing okay anayɛ na mfie bi da so ɛbrɛ bi da so a ekuroma ɛhyɛ ɔhene bi ne yoye bi ɛde gyina so ɛde bɔ ne charge ne de tu nadeɛ so anaasɛ onye bibia kɔkan ya na kyerɛ sɛ yɛhwehwɛ me ɛtu nadeɛ so sɛ
anu ntina nana awo mpanimfo no Okay. ɔyɛ bɛdi akonya ɔwɔ mpanimfo atwa ne ho ahyia ya ya bɔ mpanimfo baako fo tumi nso sɛ nana afi ni hu ntie ntu no Okay. fie kwa ɔhene kɔhwɛ no ho yare na wasere kwa so wo dia ɔhene wanka obi a bia nim na ɔkwan so yɛ ntrenka ya frɛ abusua pani nana ɔhene kɔ baabi ya ntrenka abusua pani sɛ amkra mini baabi ɔwɔ and I am also some minimum. Eh, sir. Any of Papa over high. I have any Mikakra. Your friend, sir. A boss idea. He was some. Let us say, never so me answer. So, so many it's a quite good. Sansum po, or you were in a catua. Because idea. My man bear was me see. I'm on fan pressure. Man. It's a sunny mooning tenant, be a dear. Then, yeah, okay, because Kunyano, Busia, a Busianda Padia, and a warn as a transfer. Sir, and it's our transfer was said with the sir, a Busiana dear. I said, young Pondia, no Pondia, sanity. Okay. Abusiana na kwako kwate a oyanko so hene e ma sumenya man ye ne no etwetwe enkomo no na na ibada was papa pa wo bre ene wada agye ye twembe wo na wagye ye force ne atwetwe enkomo na ye ne wawie kura ye ne wawie enkomo twetwe no enyina na ye wie kura yi de na efutu semben asemben na beka titru afi abato afi titru na efutu be na ade ma mamu yo afutu de Mobi ka ekire emebun ene oma ede ano se amayofo afi ya abato afi na yeto aba de yetimi na yede manipa yeto aba na nipa no so obesreyen se obosom oman sa nyanya ne yesum no na yen fansa yen na yen mani pa n'adwuma ye sa ya mani kontumi nye na ode baboa oman no ti sa mre ya edu abatu isu yi kokrometri de to aba kokotin so wa wode ha ndi kokromoti no ye de pagma ma obi amu abaso mo oman enya yen kwa anase honam dua no ene yede sesa timi ama obi dabi kokromotia na bekasa enti de mesre mabum titru se ewom se onipa woto aba ma no se nyame bua no onye badi gina bia wa hye obobi na so nyankopɔ se emfa ye ne to nipa dasani so o sa enti yemhwe yie oyabato yi mu kokomoti no ne yemɔ ho ban se ebetumi akyere adwen onipa ayepem obi bekasa dede so opade afi winkyai obeka de enye obeka de da na to wasum ebeto wasum a odi saa tim ni bema no oka de enye da onfa ma no oka de da no so na ofe ni cause wonyanya timi a asandefo bu ba se ya tontumi aton maami o dafa ko timi wo wi ade timi no asabasa de ajo maami nti obada da wo na wo de maami amano obi a no asa abaji mo maye hwe amanyofo ni ye omo nkasa ye ye obeka je da nso omo ni ye ne omo nsem enko kokra edi fi 92 ya huri bebrebe enti me tu mrantie fo se ye nhwe yi na nse wo ye individual sa ni panso ye individual se woni yida wo da busuam wo yire so wo yire wo ma wo dwumadie bia se odi babusua
ayire ne ma Nye busua ni ne abusua ni nya ibi kro ni nyina so kofa obi hu bibi nti na ochina bibi akwaye na oni ho anaso akopira e wa wasem aye kwese die hwo besrawa di be na watwe asemasa na sa ye onko a tiabato menno mesre ketrema o mod bagie no yase sa ketrema le besia no ne no ana de tua o nti mo hwa mo niam ayie na mrate ne mabawa mo hwe abrabo mo setra bio amanyofo no yeni ba bia akọ ka oman ho na munya sika nya na hia nkofo hia no oba no se oman no se no ade na binya na mom hu se adimpa na hunya die pi ipa smasi abreso ipa smasi de oyo odunfo se manya no a ane ye nhira ane ye nhira so na mom anye papa se wonkwa wo bedidi wonkwa wo benya na de aka sabe ye ni aka no so ndie enna baby aye nye kra sa de nye nti kasa mo de ba no adwena mo de ba no se munya ba sa kasa no ane adwena no amfa mu oman no no man ye si wa cho yes mama your four ya no man no de adron say you onyo mo amuni because mo tuka ko gofo aman so muni de ekoso nanso mo yie di a mo penti mo hwe me minyam me befo abu abem however ye kwa enim kakra de nanso se di dukure adoye man a kanya de woni ke kwatra se ke atra me hu kakra kwame kuma bes na mo me don young pioneer me yakwada bia na timi ka ba company from nti ye didi penfo kira ni said no man city anenne se city nti mese amanyofo se o man na de ene obi a kekere man ye nia na ye dia na mom wo ye papa aye oye bone so aye ni mo bone de oya e de wani papa so do ni e dimpa e che ahunya pesa de ka asemi nya na nana abonifu a so ya papa e da bonim ya bone so e da bonim na mo medimpa de e yesena hunya tie nyina ya mpresi e bepe dimpa amaye ona dachi bi so wuni wono ma wonye ma pa wo ye no eno na nkasa abodin e de ama ye beda na na se na ne nya no ene na etwetwe enkomaye na akuokokwa aten na eye nkoso hene ema esumenya eman na ne ene na etwetwe enkoma anokwade wosi wo de osi eti amamre ene aman na nyina na abomoden a kire yen ama ye hu ne nyina ejidi se won so wosi ade papa de bi abokoto de mo chebu pie bi no bibisawa woso benya bi aka da mo nyina mo ase edwumade ne YouTube live mo hwema ya mo like ma yen e ba sham ya mo nhye na fa comment no so go wa ma no subscribe ama yen na dane de nyina no wanyi edwumade no ahwe o advert bi o pese obon wo daru e ma sponsorship bi akonya no e wo 0244961189 0244961189 ofram penifo beje ofelse na afen so nkomodwetwe bi obi a wo mo na wo de yada mo nyina mo ase madaji amone ye edi nkomomedin eye sweetie na dankwa nana ye so kwana na beche wo bi ana Jamura Kimfo ya ona bugani apageni okay nti etigabi Anya no na resunya hini na mdano sunya fon penifo na mchiawo hey chama busiafo bire no ma wa manoni okay chiawo bia e bompa ye mom se o mesua de no anu mo omo mesua de mo ye adwumanso anu mo amode ne empe bibim lefi ka mecheche o man anu ka ho adofo edomi so mi chawo nyina titu sunya
Chame Penny, Chame Sekofo, Mini Okuma Kra, Minan and Catcher, and no do a progress on the Minanati, Tinyene, and then I'm messing from Penny Phone. It shall be. Abusuafo ye ne na atwetwe nkomo ye ne no awia da munya na mo so mo ase semone ye ka mo ka ye homa ne de ye nkomo twetwe no ene na bre ha na bre be so me ne na awie kra ya da won wase pi asada kase no e nkomo ye beda mo ganso ase on ejina fidie na chi e ma ye timidi dwumadi e be so medin yesu ti na dankwa kai se ye dom nti hwo ho so yi Ghana man nya na so edom bon kwa ho ban e mayen Asantemaso TV yesomosompa Asantemaso TV yesomosompa